radio Paris France abrochimemu ehwo so ye wo ho na decoder no so ye ginamu se franka awie waken kamfo ne triple A mine ejapia pam dada mene ema akesefo no ohine ire mame ekya yeboa esia mabronya brewatia ena afi manoma akosia ejewa kwade boati Abusia damo se yesha ansam no ase na another day yanti asempa anfen fra santemantam ko pokuma se ni nyina da ayasa ka bia chasa Toyota ibi ana abusia manfo no kirem se so yeboa ye no awo asantemantam ko pokuma se ho ena no ofira wo ba no obi ntumi hunu se gya na yere na ayera no odimirika kwakwa hwenu o se obi na epa na che no wo dwane o obi ntumi hunu de na papa no wo hwehwe emirika tanta pa yo manfo a won mo wonom na woni ko twa wisi wo hwene santam hunu bie e kirem se owura no se ne no osi bi dimirika no na jase obi akora gina no a na entumi anyina na ebra wodru traffic light mu no na se traffic no aso se ko wogina anyina ene se nei wode akotwa fa nipa binom so nani pannan baby a one more da ano akwakoyetin na wonya ma Facebook one mo ano abawabara de aya SOMPA 106.5 SOMPA 106.5 woni akokodro sa menso amenko ho ebia na awie obahaba wie na afa akogina woni so numere yankwa homa no so na ya ne bawa bedu enkototin enkomo bawa ma han ya ba SOMPA hello bawa whatamenka mo asante mantam to say Abusia bokon wanya bokon sa ayara wo samu ba nkomo ya sam no anka sa na sise ya ene ya tiara wo sam to say Abusia mama na wase na minti atiefu a wo tie SOMPA ene awie na menfo mom na asante mantem ahin kru kumasi mu ma no esu yebo a ena medo mo aba beduru sise na ni nyina ne se enra enumbre be se no nine eba no num so ebesia no pay de adehye wo IPT aye esuyebu akwantempon no so no na se o man tia sempa ni na ne se eye abranche bi a wo Toyota aye no registration number eye 1634-18 me no ka se ehyen no eye ne color eye black eno na na se wo twia enam abu akwakwan no so an ni tire so folai na ebra wo duru IPT bia ye bi e fro asoron kwanta ehwo na woduru yi a se ne yin se traffic light eya dia nka ahyenkafo yin nam kwantempon so e wo se omohwe no mudi so no abrantie die abra traffic light aso no na se eso green no a wo ye se wo twam na ba ko so wo ne mu a e no so aso red na speed ya na abrantie no edie na oduru asoron kwanta ho de na pedestrian lane na pavement ne so a eye mpanyimfo ananso say Ghana roads and highways were just to say omo nam kwan so mo fa ho na brantie etumi di kai konu wa sa bre no ma miensa ene abrantie ba ko a omo de mo na se bia kotu nsuo ba ko so say ya no ka ho no onu say no awura drugstore ho a wakoto adura wodi pie na eye ehyen kotwi fa omo so a me no ka say no ma miensa no de meka se ba ko wo mu de ne nan na yo oda abobo ya ma etiefo a etie ye ebe ko Facebook mbe hu no a ya peja nato a ne nan hu yina ye moja no meka se ono de ne namu abubu menya doctor de nanso mehwe se de na si nu sitie no a meka se ne nan ni yina abubu a eno no enam epira ni mu se ne na si adi nti no omo di du kwa da so asdi o ne wo so mo akire ntampa edin ko di am no ka se si am no ka se no ma me no ewoji ina fe be ma ba ko ne ma mi ni so aka ne de anopai na ka se omo ho ya ne sa insan se sd abaya sa kwa da so asdi wo ho no abomode adi no mo so ma mi ensa no sabi omo prayer de bi mo ho a omo anim ni ade twitwi ye de nanso no omo ho ya ne sa nanso beka se ba ko ka ho ne de ono na ni premu edinya me no ka se ne nan no enam ne tebe adie ntino omode no ko gi emergency asi am no ka so wo reda
almost has more than some pet the IPA edin legend. It is all beside ya. A year a Buaka contemporary so Uju IPTA, the Aya flowers on Kanta, traffic light, a Brentia, now Ochu Toyota, a year the registration number A1634, that's 18 no can say, Utumidi Chifa, a district link where Wapa, Omo Omana Kwan Ubi, Nipa 9, Mammy and Sabema Bakuma. Any man the boy I'm different sentiment to goes you are summit here for a wood here some far energy. Into no beside ya, I was some mercy or sentiment. I don't know. Now, say ya no mammy ya. Yeah, Sean, where Facebook we say one more pejano the say as a bobo yamu crana. One more than walk to and play ya say no mamma upon dinner to say 90 me, I don't know what to miss original show. And na me case, mamma no or that a bobo ya nimudia. On the Asania, a Chinese, a sign, a Chifan, soon no. Met me a cassette, many doctor, the announce on the line, emergency order, want to mean you also. Into Empire near Bosnia, Copa Befe, now on some Fanama, now Cobasset, the 9 want to mean you also cry. But Meno cassette, you see our emergency. For not emergency, Doctor Fujinan and so more as a Omabon, what in the answer, Mamano able to and to pay now by baby. Untumi nyina na naso amno kasa kusia na meka se yina yenim se this one land here enna no nyankopon di hu afofie se na mkofo eto ade okwan ho na edosu ye pa ehye ne tumi twifa ho a meka se maame baako na ono ne die emu odi ye pa na tumi nyina mu no ye tu ahyenkafo fo se traffic light ye mfa ni abro bia ya traffic light was one ye di ho enkomo kire mu ye tu amfu bia se almost so speed a omoko ebi na speed ya no odia obiru a de na so red a nka wanya botran ko de bekwa akobọ ka no a na di na nimu ama atrenchal man ke besin ni agwa o tisi pavement isu a ekokofa sa awo semi aba nti ya ne ya futuo ne de ma hyenka fo omo na nkwantempo so a omo susu no mu tietia break na say break na e ka tren no ba wa twen ansan ya bebo adansefo no wa mo ne no de ama wo no ya rade owura no ankasa no a anam ne nsa so ma nipa nan wo ma prei na wo se wo kwa hi agosu ya nkomo no na branch ni free eye buakwa na eba o sane aba sofulai na no oba o na no this speed is anu o trebia sofulai o free buakwa kwantempo no so na sane aba sofulai na south branch mu ya tumi atuna eba ni say no police for be mu ema esi e hyen no kra no omo age a omo to aso aye hwewu nim say hwewu fu de police for omo ya de omo ye hwewu kama no omo de eho anu bi se ma ba ba branchia no ankasa no wo manya na che no ana police for eche no sisi o police for akache a omo hwe na omo atoto na no yo ba wa me yenti adanse for no mra se si a why sa pepe na tie bi anya na ye nyina bi de bi anya mi ye eti ma amre kwara me na msole na ni ha sei na asoa na ni ha nyina awo ti o mrika be si wa na msama me ma mi nso e ko froka no se ne nan nyina continental bi na boy ne na froka e no ko ti sister ba ko ne de ne nan ene ese na ni ko shia no na yi abesha o ko ya bobo ya no mutam ni tum to no pa nan de serious pa kase me driver ni nye break ni o faili break ya won't me nyana ha by wa na dwen say red light no o ma na nche ha james o di mirika na o ba na o pie so prako pere hu se de di na nim ni gina aye no na speed na no o de fa fast ti ha no o gina Toyota car bi a o diri mirika o ton ni su yes nyame nko a na meka ni gina ho bio nyame nko aya samuo nyame nko a na nko no so kra no anka ne ho kokan bawa bawa ma ya na wase na fo ani di asem ya chi ma ye wae mani di achire pa di be fi ato bia no me metie kwa so nsi mo medasi arosho wae ya mane boni ya woto en krafra santemantemo bawa pedu arawo semu a asie ama nipa nai ba bia wo moda emu akwakwa ye den di ama wo mo no ene yete se oboye nchemu yi
Afeya for your ninchemu ewo chairman Bernard Entwibo sia kwa santemantam MPP titinani no nensem ya woni yokofo eka kire so ni mu na enro da wode wani ekwokyerema yokofo wono makache ye no ewo tamano na nya asem ketwa pani kwhwe edom kuma ya wono mno hyebadwam nyina da eni adwumadie ye safata sawo ye no woboto kyere baabi kura no wode wani kyere mu ewo yokofo wono mahye ye wono nyina no eni se aboa no obesi unua so a enka kyere ne se aboa so le so kase so le ye so esan so fini so apɛ na wode ni eba ba kyere mu so enam sa yo so ma wo koye sit down demonstration ni nyina ne se rafa nyoma ke wono ene di animu ema dom dodo na so edi kyere se baabi ekono akasa wombe kasa wontire wonya se ibone ena yokofo pese woyi chama wontumi no esanse 500 billion per die sawode tu obi so se wankwafa ama anya de obenya bill no wase we emu orem na no ena wode wani kyeremu ewo first deputy speaker of parliament metre kasamafo abedi kyerɛ ye odikan ewo mrahye a ye ready bonyafo benadahiafo wode afutu akwode amadom kuma ne senkebe ya wonhwe na wonfo ni kyeremu ewo court no ene betimi abo musansa tentene ho nsam de se wo pa wontimi nsan court ho enfo ni enkyerɛ baabia ti emu nya sama amana be pemmi na mini ni mi eti ma amana kwara me na msole na ni hasa I believe this is a matter that can adequately be addressed by the judiciary. For me, if a decision of an institution can be challenged at the court, if a security agency pose a bail condition that you feel that the bail condition is harsh, I do not think Parliament will have the authority to call for a review of that particular decision. Ebusiania wakasa ye a first deputy speaker of parliament ye read monya for Bernard Ahiafo. Ene ye free ye ra Bernard Ahiafo de so a ye nto aso na ye nwura chama wontumi ya enura emamra se badwafo donkuma no wo mokoye seteton ewo yokefo wono maboboa no na sabre kro na na ebinim kro eka se wono mototo wo mania asofo ase ayire bi mra se badwane ye ra kojo oponkroma wono mani janhye no ho na so se na sa na papa no wo mu pa na wo bo adwuma so no na ena no pai bra oman hene ye wadubu ache wotena se wo sompa ade ache bia so kuma se santemantemu ahwa dabraka no wone ofanse ayire bi mra se badwane honorable kojo opankonoma edi nkomo ene wo busa se na eba ne sen na ne onkoye se teto no so hwe se eba mra no se de esi eka no no a kama se yokofo sheda atwetwen wo mo na ase a se ombema abroso esan se ayire so anka donhwere be se aduanan enwotwe 48 hours ene wo sananka wodi ewo wo mo kokum na nso ewie no firi brada eba na wo mo kenkan no na abroso ene ne ka ho bi ema donkuma no ekoho na we obi ono ano ba e munim ni fie munim na dwuma munim no onyo bi obeyira wo kroma se nti onyo bi a ye ka se oye emramu no bi e fa no flight risk so obi a wuja na obejane a ye nhu no okọ abrochire wa ma sompa abrochire ba nti chama wuntumi nyu bi a hwe na ye nhu na waka se no nti no one wo money bill two uwie ya wo se wo money bill no wo the bill na ko share 50 million cedis landed property with two sureties to be justified metre mu twi ya na chese nkofo nkofa adan ne bodru 50 million ye valuation title ni ade nyina wo ho ansana ya money bill wo kan sa pe obi anim say why wadwen so opese wo keep no na we dey ye mra intricacy na opese wo yusu eno eye ofase arebi mra shebedwene yewra kojo oponkroma na wie no wo sande to aso se yewra chema wontumi chema ntwubo asiakon wonyo bia sebio won mu gya ne na mu sesi ya na wo hwehwe na abebre anase wo befa du prape baabi na wakwako hunta enti kwan won mo fa so yo ne de no kwasem ne wono se mra se bedwani a wo mo ehye mra na wo mo hwese mra no nso beye adwuma no otu yekofofo omunkai hu se enua no ma omo eyoko ne ade a aban we yusu of the sade omunkai hu se Ghana no nyina ye dia o na Ghana democracy be bi etu no sade wi ensem fata mo mayen fam mra no nya adwuma ne perepere kwan so o questions bi obey answer ono ankasa oba be answer deda na se ya che no ye money bill na se onkofa asase hu nkrata ya evaluation ya title ne ade mra no mutena ho ye sade a ochina
obi ye bi ebe din say nyina kra so ye betu no for said there bi jai menye ye party supporters crampo ntie nti obo hwe bibi ye ene a woti ye ne mfoni a yetwago o Facebook SOMPA 106.5 FM Accra no eye yewura wono na ye ofuase ayire mra hye bedwani donkuma no woka ho yewura kodwo oponkroma na wote ne nka no na wosanse mi ho no firise ehya bia ene efa benkum efa nifa se de mra no ka obi a ya yetimi koda no pa na wodom ede ye kɔ emra no mu asukɔ edilo ne akalofo no lawyer William Kusi wono ni woye private legal practitioner waben ewo mra mu pa wono na ya ye bɔ ne punu mu a ye ne di nkomo na wo kyerɛkyerɛ nsɛm ede kyerɛ yen sade na ye wurakodwo opɔnkroma ya wo ye mra hye bedwani kyerɛ sɛ emra na nkasa anka ya che obi di atokokum kura no ya wonya obi o begina mu sɛ wo be ma ne be acha kura anka ye donhwere no aduanan enwɔtwe ene wosenka wodi ewo kukum nanso chairman Bernard Ntwibosi akon chairman wuntumi de wo mo twetwe wo mo na asia makowie no na aboro so esanse se wo hwe firi brada ne wukuada na enera ya wo na wo mo nyama ne belia enam so ma abadwafo no hunu se babia keka kono atrapo ne se hunti ewo se wo mo wanibre esanse wankasa oti hu a ya na wo mo yiwa yibone na utiri nso ene akuabati nsa ya wo mo nyiwa akuabati style entina wo se wo no kokoye seteton ewo yokofo wo mo aboboa no na wo sanse mi hono ma yemen lawyer William Kusi na yemusa ne se emra no se koba se ye chi obi to kukumu a sempa ne sika abra ebinum ababoso se wo mo pebe na ma no lawyer ati anka SOMPA premoto breka se yebo 106.5 FM Accra new ma hai mejo zunya na bibia da ye de boko ba ya de ho ase na yewura we de fa yakɔ sukuu bio efa yewura bena Ntwibosi akonche ma wuntumi yekofo dia wo mo de ne hye wo mo kokum emra se badwafo bi tutu na ofo ase rebi mra se badwane kyerɛ sɛ eboro mra no so esansan ka ayere so a donhwere aduanan enwɔtwe nanso wodi boro saa sai na mra no eka pa sai ba se obi koda kokum na ebi gina kyerɛ sɛ wo pese wo ma ne bela eka ne sɛn medase sɛ police for chobi to kukum na sɛ almost some investigations I'm 48 hours so we to me kura no na sɛ mo hwɛ sɛ awso de no kokko o mrani bi ka ho ansana o matimi akura no anti sɛ eba sɛ ya chill na 48 hours atwam na sɛ la wo kukum di a awse o lawyer file krata akoko insist sɛ court nhye na yenyaawo to me there in fact I have not calculated the period the children will be on day but me know ka say there ya man bail that do doing ka say police foreman bail police or discretion my discretion no nya the man bail there this a wow pressure is not me abafie so why nya short na say bail term no aso do a so court near say yeah, they are told so a door so the yen so court by him say no cry on better so what the man fulfill conditions of bail. Enti miura na cha se we no nanka donkuma no betimi akɔkɔɔto mom ya nora wo man kɔkɔɔto a wo mkɔtena reku aboboa no eno e basa eti amra na na oh sir demonstrations will be all right so demonstrate but what the okɔtena hɔ you didn't got because a man will be. And the one who said, they are here, no. The police for you know. What you say, I show them kutu power. They are determined to frustrate him to me. And it's a whole lawyer near. You should strike yourself first for it. Say, Grofono, I'll give you my bomb. I say, who has power? Bisa as well. The veteran say to me. I know some lawyer. You have to sack yourself to the court debate. My job.
nipa no ya sa de okọ no se isisa wa adwuna nya de obesisa so enti omo na men court na be bia no ma file application. I think that's the best way to go. Enti saa donhwere aduanan enwotwe na eboro so no betimi akọ court so aboro so nti wo nkyere de nti ana ba bia tumi wona de mra nya adwuma. I trim okwa relief na akọ. There's no relief. Say ukobo aban ka na say uko identi say etwam na say yenyi na atiko court say court nhye ni no na this time I am be ni de ukwa faso bi ancheta maso no lo ye wi e bedo asepa na nkyerɛkyerɛ ade amaye foforo bi e be san atwetwe aso bia no ye bebo opunum nzo that's wono na eduru mra no mu a yenti bibiase a ye kokotwere no lawyer William Kusi woye private legal practitioner ne nkyɛn ene ye koe no na wo saa bele kro ya no na wo madikan abo sikabotine 50 million Ghana cedis ya ode ko tete sidi no mu a ne dodo se tienie na emu no na ene se wono ko enyina no wo mo kasa na sureties no wontimi miti ene wie ye ma donkuma no wo mo ekokobo dompem ewo na boboa no ho no na wo no ho na esanso beto odwa se yewra Alhaji Mahmoud Belbel Baumia doctor adaji enso de ne hoji mu bi ansa na mpo etimi aye adwuma ama bail no wonom ede amano na eno nso yebo ye hompem se sansem ye aho ye bedi nkomo na fe yebusa se sabio empenimfo amamu a anka wobekoso wa hyeho akwa akuti na he anase eye Alhaji ba mu nti na wo mo ehwe animu a no wo mo gyaye anase eye die ntira esanse ansa na won fa na no ntumu no na saa 50 million Ghana cedis nyina no empenimfo bi akọ nanso na wo mo enyanya entiase se won begya no ya na woda so a ede ne nan ehwehwe agya no a na won pese wo mo kyere ne se ampa biribi ede ya badu na emu na yebo mmodin se ye ne empenimfo bi ebedi nkomo na wo no ho no asantemantamu ene se wo mo tikyere ni na ye so ne paachi wo sono ma no wo mo akonsentrofo nhyiamudie sebre no Kwame Wiredu wo gina hodada Kwame ma hai W3A babade osu amini bema na bibia da ye de Nyankopon adom ne ho ya pa asantemamu sono ma wo ho se de nti na wo mo afre ensantrofo nhyiamu yi Sibu wani chia se nsama esi ewo MPP amanyoko mu efa regional chairman wuntumi eho a sabe no akoye hi ewo Ghana man na enumu na oba asantemantam hanma me kese asantemantam MPP amanyoko no ene omo afrens entwefo ekuo asabe ya menu kese de anugu so den ampenifo no edi hu komo ni na achelu kire se asamba akwa ba beto ha ngewura chairman wuntumi sabe ya me kese wowo yekofo ensamo a ekire nhyehyeye omo edi free bra asemi ebeto obi a omo eto nsa frɛ no na sabe no bedu akodi a ama awe ho sem ede ama amayokuo no a isu na omuhyo no anumu na omde aba betu gase sa wo hwɛ kwan a ani atete a omde yewura efaso no na kyese ade a omo dwene ho bia enso ni na mu ohwɛ sikabɔten kase pa so a yede ato no so a ani nti ye hwɛ bi obetumi na ne sebedu so ama wotumi di sa adwuma no ansa na wotumi afiri mu a na kyese ade a wotumi so ye intimidating na omde emma chairman wotumi epie mu hwɛ na yare samu nso a ebra yare wo ma kyese ya oyare na omutumi enya hu edikura wo na yire ne ma na busuafo ene party members nyina no entumi hu baabi wo a na kyese wotumi sɛ ade a eno so ɛha wo ma yie papa anu na so ma sanse ma akase activity a ede atu chema wuntimi so ma sabe no party members no kra enhu de de owo na omumpo etimi akohu se de animpo mu ene ne ho esite no enam so ema omode nsemu eba bati gase de ekoso no ade a party no ebi ya ukitiri wa santimantem fo eni ti omo sori no mo dia to omampani enimu se omo modin a eni afi omo mo kabia wom tumi a kuta wo mu ewo man mu eyina se de ekoso ewo de omodi eye omo modin a
yɔnko mpanimfoɔ ɛso na afei wɔntu wɔn fo na deɛ ɛkɔ no wɔn tumi enyie mu na kyɛn ma wɔntumi ɛmfa no ho ɛmfa nni koraa ɛno mu ɛna saa abiri a mekɛsɛ yi wɔn da so ɛka nsɛm yi a ɛwɔ na ne nyinaa mu no twerɛfoɔ panyin a ɛwɔ asantemantam yɛwura lɔya Kwame Adomapia ɔno ɛna kyɛ dum saa abiri a ɔkasa yɛne kakra ɛte mu na yɛnhwɛ sɛ bi ebɛtumi abɔ ɛno nso a na yɛhu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ ha nso so. mo ɛne amanebɔ ɛno ɛyɛ Kwame Wiredu ɛna mekasa yi wɔnam mu a wɔdi ne nyinaa akyi na wɔhwɛ sɛdeɛ ɛmu nsɛm no ɛteɛ no na ntɛntɛm ma yɛntoa nsɛm no so ɛ awusyayatoa ansam no aso na nyame yadom na sakoba no sɛ wontumi nsansɛm yi asanso anya mpanyimfo ɛbɛsa akɔmu biem Professor Christopher Amyokunfi wɔnomra bi atwam wo no na wɔyɛ board chairman de Ghana Infrastructure Investment Fund na papa sɛ ba yɛka sɛ wɔgyina mra no ya emra ene ne die ne nyina no ayɛ 2.3 billion Ghana cedis anase wempo US dollars empo ya na mpanyimfo esusu sɛ Skytrain project ɛwon sansam wɔ na ansa na no yenko ahoma no so tew na yenko enkodi enkomo yira andi apia kubia ba ahoma no so nti apam kobra sesie mo ejapia ewie yemo ha o mira apia kubia ewie wote anka sompa dumienu kasa ebosu ne ma ha oh ye boy hompem se enhoma na ye betoatoa so na ye ne lawyer di nkomo nenso wo de wo mamu no akotoa me so wie Arisiana manogo asem so na me aka Professor Christopher Amiya Ekunfimre bi atwam no ay board chairman out the Ghana Infrastructure Investment Fund na yensan kɔ bi mu lawyer saba homa no so yero ntumi ne mra nim ni yenko ne ne kɔtwetwe nkomo wono na eba asante achema kane na woyɛ emrahye badwani edema wo mo lawyer and the apia kubi wono akure yenso eye yewura wontumi ne lawyer ejapia awie yemo ha o yenyina ye tie sompa mira apia kubi ajuso mo na wedi ama yemfamfiri wosona boboa no na yemusa se yokofo saa donhwere aduanan wotwe achi a wo moma yewura chairman etena ho a agya eduri se adaji Mahmud Bawumia mo de wo ma no to mu bie na wo mo ama ne ben na wono mo se ajapade no na enso so ana se de ntira hello yewra pia kubuti anka mo na ansana yama yewra beli no na yokofo se de ankura potinti na womoma wotena ho kyesa nipa mo kyeo person for most nipa ye bubo budi okesi pa to me ntri na yen address legal issues na ewo mu na the woman say bail the emergency bail SOMPA FM na bail no condition under the bail and SSA for failure yenti for failure and only 15 million bail bond two sureties to be justified two sureties to be justified they did landed property together a couple more that near waiting 15 million and never and no na challenge I yenti in bail and mountain and just no quality will be the property biaba ama the bail ama chairman Stella or Yoko. Yes, and Crow. Yenyina ye tie sompa. Dia bubo ademi na. Mr. Momunya. Ye. Ndi enya se obia ba ho ede na japade aba beto ano se yenya no man nko na bibie ne ye hwehwe no a ye hwehwe ne mfiri wo mo ho nti oda so wakokom ho. Se ye na enya tie so odum pe so boy etimi wo atweli mu amehwe
sɛ ɔbɛba eti sanity eti sɛdeɛ mo kan yɛdiri saa no moto boas mo lawyer na firi n'ano no yɛte sɛ na chairman ne ho mfa ne papa ɛne sɛ ɔda so wɔ kokomu mu ne na kasa ya bibia da yi a na pomuden gyina yie deɛ na hɔn ɔwɔ ɔwɔ chairman sɛ bi da o pick myself na ne ho dodo no ɛne nti ɔmo yɛkɔ hɔ no ɔmo sɛ chairman ne ho dodo no nti ɔmo de no kɔ bia yɛhwehwɛ apɔmuden ama no nti ɔmo nsɛm deɛ nso so ne ho dodo yɛhwɛ apɔmuden ama no nti lawyer enura sɛ yɛhwɛ sɛ deɛ dɔnkuma no ɛkɔtena yoko aboboa no ana wɔ mo kyerɛ sɛ ɛbrɛ no koraa ne dɔnhwere a wɔsɛnka wɔwɔ kokom no aboro so nti sɛ ɛkɔ mmara mu a ɛyɛ aboro so no papa aba ne sei no mo de bɛkɔ mmara mu asam na ɛbɛkɔ kɔɔto anaa deɛ tiɛ ne sɛ mmara no a ɔmo gyina so no ɛnyɛ ne kyerɛkyerɛmu papa na ɔmo kaeɛ na kyerɛkyerɛmu papa no ne sɛ mmara no ɛyɛ 24-hour limit for bail or appearance in court no ɛsi sɛ yɛkyɛw without warrant a na saa mmara no yɛ applicable sɛ yɛkyɛw under warrant a saa mmara no ɛnyɛ applicable na ɛno no wɔ criminal offences procedure act ɛno yɛ act 30 ɛno wɔ section 15:1 no say if you have time let me read to you a person taken into custody without a warrant in connection with an offence shall be released from custody not later than 48 hours unless the person is a court of competent jurisdiction, and this is the law. A very important ingredient in that law, either you are arrested under a warrant or without a warrant. Those who are arrested without a warrant will be covered by this provision in the law. Chemawu to be case, he was arrested under warrant. So this provision is not applicable. More so, he has been granted bail already. Any application for bail under any jurisdiction, just a mere decision which will be thrown out. And it is a bail. Bail conditions near too harsh. The only avenue left to us is to go to court for a variation of the bail condition, which we are ready to do if that becomes the only option to undertake. Disana, Enti lawyer abani say no mo wana monfoforo bi a emre mu mo pese mutu ana SOMPA FM yeah kado this is the enti try keke nipa no awoba so bana eni so ade hu no insist dey see no e be fa e ko edim dia e bi fofo enti nipa ben na ebe yi dabi sema na makase enipa ni amubo nyembe mu itinema emajuma no ya ediamaye sɛ edimbo no ba na yemu a na enkofo ni wo mo kasa etu wo mfubo ni okay sema munya kakra na enya sunje ni mo yewura yate mu na yeja onam mo akɔ no sɛ ɛba emra ene tumidi ɛbɛkasa ba bia tumi wo no emra no enya adwuma wɔ hɔ ana emra tumi bia ɛhyɛmrasi enti sɛ kan sadia na emra no necessity adi adwuma emra no na ma obi tumi ɛno di tumi no ayɛ adwuma enti emra no mu na yitia ye pɛ tumi a bɛma yɛ die hwehwɛ mo enti yewura yeja onam mo akrokra no ne nenam mframa mu a ebinom kasa esumasi ne obenten ene sekyire ebi kura se
adaji bebe ba umia na ebe mu ansa na bill na ye adwuma no wo se yemfa ne sen sisu dua ma yembiu emra no na eye adwuma eye di pedua bia enti dobi o shechiri odio eri mu so we sheni mu na wa pabra kwa so a o she hokwa ena o shechiri so no pabra kwa so a eni na bubu enti emra no na eye adwuma enti minya di pedi mbubo no emwa kwa mo yewura wie yede wasepa ne bra wanyama yen na yeni nso da so di akiri enti foforo bia sa ebeye na ebi nkokanche ano no yebeba opunum na yaje amanebo bia ewa akiri yede wase awie na obre wonka onsoso ho lawyer and the appear kubi wono eneye cancer edema yewura chema untumi woyesonoba kane na asante achem north ona yemra se badwani ne nkyɛn ne yɛkɔ ya yɛkɔkɔte asɛmi firi hɔ enti sɛdeɛ motete no no wɔ se ayɛte kɔɔto da ho abobo ɛno no ɛnkɔ baabia enti din bobɔ no munya yansa ayɛgya din bobɔ no na Professor Christopher Amiokonfin so de ne deɛ nam nkyɛn wɔn deɛ ɔnam no wɔdeda aseɛ wɔso wɔdeda aseɛ o na ne na aseɛ no nyinaa no Ankwama mra bi atwamu asen central mra sebadwani yewra Kennedy akomprako a Japan sabapa no waye ade papa wozo hwe edin boni ana woje no Ghana ha sai sky train yesi ye babato train na jasene na mwiem ane ade ho contract ebedi ne nsam 2.3 billion US dollars wa mane se sika nyina nkwanta no woso wono nanim na sa akoroma no nkyese wo kye nkokɔ mare sane ase nipa bi no mogeka no no wo baka se sika no kora no sabia wadi wa bara Ghana kora no nya so mfaso na so obetimi aka ne people say ebra asem ne kopie mu wokɔto no ne nsam a waka nyina no kyerɛ sɛ enya de odi fo kwan bia so sika bia ma medi ne nsam ene o ma ne sika bia so nkwanta na so nti wo mo ta na chie efiri bra okwa ahoyehie mbepem sɛ na wo nyina abɔ ne chi dom ama na nimu antumi angu ase no woda won nyina ase wo se tachi man south ma hye badwane ye rama tena jemen sakosa papa na seda ne bi nka no ene aseda ya kyerɛ sɛ wode amama de kyerɛ sɛ wo gyina sɔre dem ya kyerɛ woda twedi ampo ase ena wo kyerɛ sɛ na busuafo so dom boa no papa pata na chi akyigina pa ama enei enim guase awodo ya kyerɛ sɛ ebefofuru no nyina no nyame adom so watumi afiri mu a na sɛ wakoso ada nyame ase no wasrɛ sɛ eni ho so sabrobe sky train won sansam won ne di na befa won fari mu nemmom asam no ankasa no ho sikasam de enya de a wonim ho maachi we so ne yegyina ne yadan ye ho tew aba secure sanitary pad wono ena ebo ye chi domo bai yese wo so feel secured wo ba bia no se obra no beso na fei wudwuma de a wudie wobetumi akoyi obehya atare fita na de anantem wonten so bre nsuo to a eye secure de wunya no ho asam nka ba bia da eni kira mampanyine se free sanitary pad no wo kɔ no omodi bia akwa cheche no eye secure nko an ye de che afi end point homeopathy clinic nie wo so be ye free be ma akwa don sua no dwunso wi anu aprum na de ahye ho edura no mra se pa pe so be ye adwuma o lalai wo se kɔ na won mo nhyew aya wo mu nsam mo de bobodum ni adan eye end point homeopathy clinic adokotafo be show kama prostate yade eni mu nsansam ne nyina da wodi mu entintim ma ye da ye ho tew ye ba ne akachi no ye de beto so Kweku, minim sawa yeshe. Me kraman nane. Na so ebony show wa embaso. Mane honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but the double dose got as a condom. Endpoint
homeopathy clinic Ghana had the obi enim say ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakohia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de ye endpoint homeopathy clinic ahenema kokobe kumase ba ko ho eben angel educational complex no ena akra hanso so de wo mo ginemu ankasa e was painted bebre friend share signboard no huduro na obusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obi a ebe kire wo for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo dem fu munde dinam se menya foreign call hello papa wo doba do bi ani o se me free London eko US o na no kra do kurukura fra me bo mamane a na papa mo ho te sen awurade aduma haboko na kojejesi eko bo sempene mo de woton adanse ho niam no nso wo hye ho de wo hye ho eko ba mesi wo bo aduma kura sre kane no a na wodro US won so manfo bo ndin sa na papa US hakura de na kojejesi company limited age ba bia wo wo Holland Germany France Italy London Canada eba adanse ho niam dia obia se na kojejesi company limited na matese wo bi depo kasie bi e wo kaso a ho na wo bia koto adanse ho niam na eye no kura papa no kura pa a police station in Chenhua akuo ba sempre mo no onye mereda hwe we kura no miensam a ene obi en foforo yawo ba ko abu akwase paase kumase ene ba ko so pokura se nkran ha obi ase na kodogesi eye bemaba e wo dansi mu waton cement iron rods banding wires and adua plywood and just said about dance wo te se bibia e de hye adansi ase de ko wie depo no nyina nso eye tufo bo wodu kuka mu a wodu kodwa free Akra we Kaswa Depo, any pokrasi de Rokra Tonchaya, was our boo Akoteman, Tantra Hill, Iron City, a man from was a beer depo Kasianso our Koshiman, Kumasi Sapasi de Porokra Danchaya, a Biswa Magazine Road, head office no, were beer depo Kasianso, our Dientem, a Joshua Accra Road, from a swat opposite Alaji Celia, and Papa Meboshan. Tanoso, Breman, and a month room. Numbers of man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kojejesi Company Limited. A Kuabas in Primo. Mido, Edrano Pa, which me two bossy, Echichusi, do. Now, so Miss Media made the yas toothpaste and then the brush and the Chuchimissima Minyahomaka. Sentina ya bokoi na media me all-time favorite yas herbal toothpaste and then the brush abua me ama say menum so a enwunu anasa de ehia me selfimfem me biem na won hwasa me se ayefita asesrecha homa na eti brightens yas whitening toothpaste and then the brush and me di hwimese entina wo se efei na yas total care gel toothpaste and then the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, and Crotrodo, Yas Herba, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush, Abusian Chamfa. Sawo Pedudu Su Ewon Kran Ha, for Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste Moahudo, and then the brush Abejaso, Abeboye. SOMPA Kasiebo Aji baby mpa wantie bi nso a waye wo ho esansansempa de kwotwe ni breman nia esafata sa wasotie no ne de wani ehu no ena yede ebrewo e wo sompa mfidi ahodo no nyina so wabra etwafa SOMPA 106.5 from Accra na social media handles ni nyina so ebu mfumpa ede afa ho ewusia yentu ansam no so emfama mo na yewramu 2017 mu wabra na danko akufo do na pipi aban eba edwaso no ansa na no ma yemfa wonum de ne nkonkon sanse ye ka so makwa akotena opposition amafo chrese interministerial committee on illegal mining no
ɛsɛ fraudulent criminal fraud bi ɛbɛwura mu anasa fraudulent act bi bɛwura mu nti no wɔde yɛfa no ntoɔ no yɛnkɔ nana yɛ akyirikyire wɔ mmra sɛsie wɔto yɛ nkra ɛfiri ɛyɛ mmarahyɛ badwam na yɛka sɛ ɛnura da workout bi ɛhyehyɛ so ɛwɔ mmarahyɛ badwam wɔ abradɔm kuma no wɔnom sɛ deɛ akɔ so mani nye ho nti ɔmo pie yɛ yɛakyɛ sɛ nsɛm ne ahodoɔ ɛkɔ so nyina no wɔamfa wɔn ho ahyɛm ne anim sɛ bi ɔmbɛtoa so awɔke out ɛne yɛka sɛ yɛsɛ biribi asi nana yɛ abɔ yɛ nkyerɛ mu ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ medɔfo me mame da wɔsene ɛkwanya wode ama me yɛnne na woba mmarahyɛ badwafie a ɛyɛ ade a nɛ nso so wɔn aba asetena na tiefoɔ bɛkae a ɛnora mekyɛn pipi amanyɔkɔ ɛdɔnkuma no hyɛ sɛ enkosisi yoko ebema wuntumi bill no enya de a dumadie bi ebekɔ so ma hye bedem mo do mo ho ebehyem bi nanso na yɛda kosɔre ya ubɛhu sɛ SOMPA FM Ebusia yɛda sɔre ya dɔmkuma no yɛsi wɔn mo aba yɛhwɛ sɛ ahoma no bɛgyina ne nan so na yɛtimi ne nana yɛ akyitwe ɛnkɔmɔ twetwe ne yɛtimi atoa so de amamo na ɛsɛ ne nyinaa ne sɛ dɔm kuma no baabi ɔka akɔsie no mehwɛ a wɔnom asa aba mmarahyɛ badwam yɛ yɛwura afɛnyɔ marking yɛka sɛ yɛm sɛ ɔno so wɔ mmarahyɛ badwam yɛ awote me nka mete nka o me nua nana yɛwura afɛnyɔ marking so aba hɔ bia na to asoma yɛn me no kasa de minority leader ɔne ne deputy ɔmo maye nanso so edom kuma ne de dodo na aba betena ase a wo mo bo ahwɛ sɛ ne ma hye bedam dwumadie no ɔmo bedi ni pepepe nanso besi ne ɔmo timi nkyerɛ ye denti anei asɛm ɔmo ka ne nra ne nso ade tia ɔmo asesa ɔmo na ɔmo asɔ yɛ ba adwuma ɛyɛ de ne siye ononyafo wuntumi yama ne bill anase enkomotwetwe bɛn na akɔso so far ebinkɔye de kyerɛ sɛ minority leader nkasa ɔbɛba na yɛbisa ne denti enne wama ne members abetna so chamber ni na bi nso mo so na asa wo mo atwa wo mo panyin na sɛm abɔ na bi o mo aba nso ansa ne sɛ ɔmo betimi atu saa na mo no so mo leader ɛmo mo kwan a ɛnya de ɔmo betimi and ansa mpo sɛ leader no obegyina floor of the house and make star statement no na party executive ɛnsa wo mu esa se ansa na obetimi akasa asɛm no enti ne party no ɔma dia to mu sɛ no nyafo wuntumi ye man bill de na so MPC nkɔtena se nyɛ ɔmadwuma ana asesen ye hwɛ ni mu sɛ ɔmode ɛho ani yie bɛba bɛde de oda so agyina mu yokofo njai no na ebi nso so ayese bakwase na ensesa na adwe bi omukɔda ye no sumye ma adwe bi a omanya adwen sa kyerɛ hu de wase omoye sɛ wase omudwumade de ahwɛ mo nsan de wase ombɛyente na bi a wo ma ebasa de wusika na ma yɛntwɛ ɛtwe no ɛwro wi a na ebehu ne danta a yɛbɛpam de ahyɛ ne ntefo ne de akyire de yɛbɛkɔ so obi anwumre no nsia brem kase so no hot bite so ɛne no numpa mu kura na watimi ahyase ɛde mu nsɛm na ma yɛ wae medasimi Ebusia yamani boni ya watonkra efri eyemra shebedwam ede mayen nana ya chichie ene yekɔ ekotie no afa yinwemu na manugu so aya make 2017 wabra na dankɔ akufo do ba ye no wo so aye se galam se ye no ese yensu wonso aye nsa se efuntum ne sei no no wabeba abehwe na watimi aboa se be ye ne nyina no eto betimi etwa enam san yo so ema wo pa abedweko bi ya watu wondin se interministerial committee on illegal mining na trafo panyi edema wonom sabre no Charles Bisiu na wonom di dwuma no akosi se 2021 ene efrakadam ketaje shepo ye kankane dwumdie ehwo ntansa de beto dwase se omokɔ a ene obehwe afidie mumuntum ya wonom so ede ye adwuma wo ho no na ene omama ne nkwanta ene egodu na gete a mbekɔ akɔsesa ne nyina na bie mu kura po ebetwa ato no ene se be me bie friend se Benjamin Japan ya no ono ankasa ewo eye mining company na watu ne din se ORR Resource Enterprise eya ade ana ne license a wode ye adwuma na wu ena wo fa suma sikwo ho ye Charles Bisiu se ne nklata atese sente sen wo gye damuade bra bibi ena wo ma ne nklata na asem no PI Tiger ana sarimi ya wa nas 2021 ni mumbeka ya
ɛne minor fraud and asa galamsey fraud or the buyer documented the year or the buyer no na no ewo mu bi nam so Emma special prosecutor so asem ni mo na 2024 year November mu o na human right court enso ka say there be asem no waka neti agu so enya ade obema eye special prosecutor kwan ama neti mi akwachi ye rabisiu na cha sa asem neto atwa na wonu ma ban twa mu aban foforo NDC aba no na ye rekisi agya be say there be asem a enya ne na nye enu nti waye no futuku konyi akofutu asem no esa de ababia bi aye kasai wode akwa Accra High Court na court na kwa setena ama enam so ye kasai de wono akasa ni nipa baako ya wono ye frɛ no Andy Owusu Thompson ya wo kyerɛ sika ya wo gye ne Benjamin Japan wo ema na ekɔ ne bottom no na gye sɛ nam Andy ni so na ne nsa kan ye wo mu de na ka ho bi bɛma na gye atom ama wo so wo ne mpanyimfo besi akonya na kwan ya obefa so a ene sika bia wo se otua no wo ne wono maka ho nsenkan ye enam so ama sabre de wono mama na wotwe se wono mo hwe ensenkan no ba bia bekɔ akosie ba bia nsem befa no nyina no ye ni de achenti ye hwe na de besie bia no so mpakase ye ma ye tiefo ne yahwefo maso ene mani emfra ensi ewo ho ye nto nsem no so emfama mo eye secure dumie no kase boy di free SOMPA 106.5 FM Accra na number bia semfnama ena wie ye de to awo no Endpoint Homeopathy Clinic I'm free what why so na medo ko so afọ awhwe enyuma ne apadie ho nsem so Yewra Rashid Pepu wone na ekasai na wo kire wono mu a eje awo na afi wono ma efre nuru me kire Ghana Medical Association for afi Ghana Registered Nurses and Midwife Association se wo manya nte se wo se nyame de chen ya bosomi aye bewuram eda chena ene nachi wonom ebete atua de etoso nsia me kire aye ohomobombo mbe ye ohomobombo pa de akire aban no eno ene wo se wo srada se beye na Ghana fo nyina da wo mbenya apomuden panti ebi ameka sei efe kura na obi na fu dese wo je na wo nti wonom nkonkoje Sarfo na wo na yankwan kokrekura hwirehwire emfa ho ne ka abande won wo mu gusua edi kasasi a ne nyina da abande wo ka enyirai se tie bia wonom nsa ebetimi aka na wo sansemi ho no yensa ntwerofo nya adaje efa pani nenu asembi etubi maneye. When we embark on a strike, it has a total effect on society. In whatever sector you belong, it has a direct effect on society. It has a direct effect on our development. So it means that employers, stakeholders must always work together to come to conclusions where there is no need for a strike. Eventually, government must listen to them. The health authorities must listen to them. If it is something that is going to bring peace to society. Yewra Rashid Pepu na ye Employment, Jobs and Labor Relations Minister. And I tell you, wakasa ye say adokotafo wa mumoto wojina so your health are concerned. And the son at dia obes rada wa mama ya pomode no enya wo modadwena mpa. Na wasansemi ho na Ghana Registered Midwives Association ene Ghana Medical Association for no so krade krata aba ebinum se sa atuate no wo mo ho enimu bi na so se de mu nsantie no grammar mechire Ghana Registered Nurses and Midwife Association ekoi kasamafo abadi ekire owura Filemon Japan so ekire strike no se de ho nsamtie pa. Any breakaway union say they are not going on strike, it is up to them. But nurses and midwives whose conditions of service is at stake and wants to be heard will join the strikers. Nurses and midwives have been disenfranchised. The government or the employer hasn't taken our conditions of service in expectation, and we are revolting because of these delays and because of the employers' slow pace in taking attention to the conditions of service. So if these breakaway unions think otherwise, then it means they don't value the importance of the conditions of service of nurses and midwives. Eni awoti ye Yewra Filemon penimpa be de ekira wakasa edema Ghana Registered Nurses and Midwives Association. Abusia for ko amonone na anano joda ye twem wono na Liverpool one more air parade ya ne nyina daye nkonimdia just wo hwemu a Premier League ni mu one mo di yanam so na nipa be pia nkoma ko bie mu na fe wo sebo ane ade ekoso ana na brante kwa bia friend se Paul Doyer
Sa doyere no won wonya mfinhyana duonum miensa wekra do anya abrante wanyini pa mfinhyana duonum miensa 53 years sa na ye ne gie moroso se ye de yo ana okotwe hyan kofa ni padom ne mu akire nipa ba se aduonum ne akire wo nyina prepraye ana akwakoye ahomechesem enwemu kire se nei no nipa wo mu prepraye no won makwakodu nipa no aduoso enko no 79 ya ne nyina no wo mu gwa yaresabia ba akofomfom so nti aka wo bi ama podo no one matter bring na kwa kwagina emra no anam so amanai court betena na sem no so na one ma dia bisa no dia ba ne tirimu a enam so ma ba akofo won ko a parada ye wi akire ama moja ka agu ama nipa ba saduo so enkono one ma prepare mu ode no akwa akokire kirim na enwemu kura akokire se abusua bi wawura bi ne ma ya chese na one ma ka hu bi nipa ba se num ne ma ne yere ya na sabre ni mo wo mu gina mo ye nko Liverpool awini won ma je trophy nti won ma ni age na wo mu age wo ma ni ho no ebra hyan no ko twifa dom ni mu saa no no owura no ene ne yere ne ma no won mo ka ho bia ene ba bia won mo da no adokotafo ba amane se nyame amamu a emu beyo den pa eno aka ho bi amane kura won ma hyase a won mo ye fundraising e dia ma ni padom a won ma prepra no se ne be na betumi aboa na ye beje dodo no ankonje nei adokotafo ne aposifo aka won mo abom ya won mo hware se ne koto a podoyere no won de ne be kono emra betumi ene no adie bia fe no waso afidie ensem a ye de to a no bi ene se Chairman Benedict Chibosi akochema wuntumi a wakodi yokofo aboboa no lawyer and the appear kubi e de atoso se edin bi nenam yenya edin bobo na obi ankutu obi fo amene nyae se wo mokoberi no sanso anana wa santemantem awo sam ya ensaka ye ehye bi edimerikan tanta akotwia fa adehye no ma won moton yoma wo kwan mu amemu nan wo mapra Chama wuntumi nsem ya nso no yade a first deputy speaker of parliament e de afutu akwa mo se won court na won hwa atentene ne wa asem ne ho Yara ameyawo akunfi professor adia basa sky train won sansem wo no anya dia odifo kwa bia so we ni afoforo e kan ho and a secure sanitary pad endpoint homeopathy clinic and if you die hajia special local foods one mo so yasene ma yede eto awo na ene eye fufu special enya asamketwa enenti kan ho na won so kope odiedi na ohwese de eda sense no adi won mo de ene eda Patrick no mo adi awia wo mo fa prayer point ya adaje ni posokra waken kamfo ne triple A mine ejapia apamdada awie mene menua moma akosia aje wakode buaten enafi ohine ire mame akua yeboa asia mabronya abrewetia